Hallelujah. Oh, hallelujah. Born somewhere, Jesus. Adaforum. Yada onyankopo twedi ampo. Amen. Ono obo soro ni asase no. Yada na se. Se enada yi. Ne to woni ne mobro hu. Yes. Na wono a won sa nipam. There we are. Na nipa nyina ya ne nsa no adwuma. Na wa pa me se me ni asempakafo anim wo na kwade gidi sum a wo sacheremansi mu. Ana ayabrade adom na se omama kwanya bi ati sei. Ade a asidanka ne di da. Amen. Yada urade ase. You. Se ewiase fam obi kokoko a. Na yemi sha wa samna wo kasa ani afro ni afa. Sabre otumfo a wotumi ade nyina ya na ho asabre ya beka. Oka haba kuno a. Oka na wo ho. Asiasa asi nyina nya kom wo urade anim. Tie ni ye pa. Ejana meda pani prepepa enso amwa. Ade ne mpani, adipo pani, ajapita mensa, zonal pastors, deacons, elders, caretakers, and supplementary asida enka uradidida. Amen. And the district secretary, ona umpani fojina. Amen. Ana adai. Yabekanya me asem. Yes. Ano okasa fo no akasai. Na nyame asem de amfuru nipa. Emuntu. Ipa cho enye ndomi na fo. Na nyame asem ne sade atie bia. Ya ka meti eche wona o kire obi kaya na sai ode. Ati. Ana akwanya amenya yi onkoko ne mese. Menka asemo a efiri awurade panche o se. Ene de asema mekai matu di se bone fafre. Amen. Ana mpa bone ntia bone ka. Amen. Amen. Bone fache. Ade ti na meka sha. Yesu Kristo ko no ja sio ko ne mpa bobi. Yesu Kristo ko no di nsem bi jae. Le so bi mi akọ Yesu Kristo nchen a awa bra wani kai wo edan nipa no so no a. Ade se wodi nsem a awurade ne ama yeso. Se obi enyi se no so eya de opa. Odofo de ye eche no okra ba yira. We ti no opa ya se asempakafo. Se enka hini ni ho asempa. Na me nchira no masanka ne mafutu e beko na wiye no. Oh, ube hu se ena esesa wo sisa wa den. Amen. So amen. Amen. Akenka som de edi kan. Ye nyina ye ni bisa ye de atoso se owi nyama awurade. Owi nyama awurade tene ya pa di pa se. Anka nyame asam fa nyara ankyira wo. Owi nyama awurade se. Ubeja abone ye. Owi nyama awurade se. Ubedo wunia. Owi nyama awurade se. Odofo unu ni abetra sodwem. Owi nyama awurade se. Ubedi awurade mmara nsem na asede so. Ne dadi akire onyankwaje wa ka me kra. Amen. Ati yakika nsem Lucas empati no nso nchemo ayemiasa. Ati fi asam se boni fafiri. Asi ati fi asam se sai. Boni fafiri. Sa. Adofo oni pa na baya obane. Na boa. Na onyami na hudi na chiri no. Sa. Waka sam bisa boni fafiri. So abra wa hai. Woni a woni tipie. Woni na woni ni tipie. Me pa chao obi a woni ni bo nkupam. Obi a woni ni waduma ba akumo. Woni ni ntam ba ko tisen. Babia
one. I want to ready and Shani Adam. Sansa 1:33. San Wakano. Amen. Luke chapter 17 verse 3. And I made the men some more to come back and then kikri. With the men some more to come back. So when you have a trade here in some America, you may know, obey Shra. Amen. And Quaconaho, Sakuyana Shatua, Moma committee for Asante, Naya Copebi and Pameramo, and Quaconaho. And ma Abufomo, Aquality. Oba Chaya, Onya Dibia, or Yadi Papa. Jemeso, Amen. Kabab, Luke chapter 17 verse 3. Awesome. Monsham Hui. Bible says, Monsham Hui. Nasa wuni afumu kanani. Amen. Amen. So wuni afumu wa. Wase kanani. Kanani. Pacho. Wuni afumu wa no. Uchi minele kasai. Dena we. Diana we yaba ho. Hey, I feel so I want to acquire the Manamaso. And yet, you didn't have a problem with your Babesi and Show. I'm sure I made it. Or probably I'm in a shower, Junto. Probably I'm in a shower, Sankam. Acquire the Manamaso. And yet, some will be in a shower of with you. What's it? What's the Apoma? What the Apoma? Cananim? Nasa wasakira na dua fafiri. Nasa wasakira wa dua fafiri no. Obi timi ka se ade a waye media. Rechele ye. Yesu Kristo firi so bakura asam no nya na. Menti ase obusu sam ka. Kasa wanya Kristo ni kasa. Firi so. Bible se men kan kira wo sa. Se woni aye obone a. Kananim. Nasa wasakira na dua. Nasa wasakira na dua. Wase fafiri no. Wase fafiri no. Pasha wodu ni obone afiri no. Now, Asambia see we no kuntam. Asambia see we no suffer one time. Asambia see me pacha oba woni ntibie. Me pacha obi a woni ne pasha ase wo here. Me pacha o Asambia see ya no. Woni acha no. Obo ho patu tirim. Awurade se men kasa nkyira wonde. Ko bani mame. Luke chapter 17 verse 4. Asai. Na se wafo mprenso dakoro. Na se wafo mprenso dakora. Na osamba wonkyam. Na se osamba wonkyam mprenso dakora. Sama sakira madeni. Sama sakira madeni. Fafiri no. Apa. Mprenso wine na. Woti ha. Na dakoro obi be fumo sa mprenso. Na Yesu Kristo ma ya wurisa. So many afumo wa. Pacha no. Hallelujah. Amen. Obi a woni bona fafire. Obi a woni bona pacha. Woti be konsura amen. Boni a ye onyankopon nyina. Woti be suma ne do baba akopani ni Yesu Kristo. Ama na ba asasi so be ya agede amae. Hallelujah. Amen. Abra ya na natural bo akwadia ani ne moja ade asanteman no. Ya mani di bra wa himpie. Aya sana te. Sana Yesu Kristo ni moja wa di wiase nyina. Ani onyankopon mani di bra o ne nsani ba so. Ani woti ade ne nsani ba so na wadi mae. Ani wakacha ya nsa ya ni aya boni a. Ya pancha. Onu ni atabisi. Say. Me na so me yo ya fa me ade. Ejina o pa ye tia no. Obi ti me fa kata. Eji me kwa dan pa bobia. Na wo bompa ye tia ni nua. Ni nua bia e yiri se wonya biribi. Na so ye tia no ho mo. Na wo de na me ikutia no. So bi na me ikutia wa. Hu tia berifo. Hallelujah. Amen. So bi na me ikutia wa. Hu tia berifo. Hallelujah. Amen. Enti so bi ko bi fro na ka cha se papa wo mani wo mu a. Na wo ka za na di fo no mo hu no. Ntua na de. Pastor gina wo ti mu no. Ayo mo mani. Hallelujah. Amen. Wasi obi abone a pacha no. Luke chapter 17 verse 4. Na se ofumo prenso dakoro. Na se ofumo prenso dakora. Na osamba wonkyam prenso kase. Na se osamba wonkyam prenso kase. Masakira madwene a. Masakira madwene. Fafiri no. Fafiri no. Verse 5. Asomafo ne se Awurade se. To ye gidi mu. Hallelujah. Amen. One sama Jesus Christ. Asomafo no. Mose Awurade se to ye gidi. Adu sunu ma do bon tatia du po ho. Ati. Amen tatia akoko wo hinu no waso mu hu ye. Ya ye obi da. Owu mo jada nsifo owu no. Awo ka kire Yesu Kristo se. Se na tia dia Awurade ya dai. To ye gidi mu. Boni fafiri. Hallelujah. Amen. Mama ya fa boni fafiri ya ho. Etura ira. Asafu bi nka. Debia. Me pa ta na ayasa papa. Ya nyina so Yesu Kristo chale ya ko me ka safu bi a. Enye gidi ya safu ho mo asem kwa na me ka. Debia. Me pa ta o.
Obi kwa azie. Yeah, sorry. Obi pacho obi kwa maternity. Yeah, sorry. Obi kwa uramai. Yeah, sorry. Obi so fira nyame. Hallelujah. Amen. And obi so ya Kristo ni awaya and quality the asafo ba. Yeah, sorry. Hallelujah. Amen. Make us some wiase nyina. Wase uni ayo kwania. Luke chapter 17 verse 5 for ahawie ye no. Now asomafo ne se Awurade se. And asomafo ne se Awurade se. Tuyendidie. Amen. Amen. Yanshasa bi Roman 14 verse 17. Yes. Romans chapter 12 verse 17. Okay, so for body ntie obi abone ka. What? Hey, enye bi da. Awurade ka sawo. Hey. Paul. Oya obi a wo ya lawyer wo chapo. Debia. Woni mo mra wo chapo. Wo hia mo ma wo chapo. Wo ntie no. Wiase nyansa wo chapo. Enti Paul ka sa kire ya sai. Mom for body ntie obi abone ka. Mama ya for body ntie obi bone ka. Enye. Di obi ya wo nti. Hey. Una na apropro wo hinu. Sa. Ansi nyame adoma. Memeda ye bako Awurade adidi. Hallelujah. Amen. Am fa wo ne bone ntie na soka. Enye. Enti me pa mo chao. Mini ya Peter. Aja Peter. Adifo badi. Shema yo bone afa chakati. Amen. Bible say, so what guys so be was some tiawa. Na wode wa ye de kwa afore mu kani wa. Ya de afore mu kani mo. Ja ye de wa afore mu kani mu. Na kwa ni woni ani mo mo an. Sana mai ye no. Ampa ahia ne kan no kore. Wo se tuye gidie. Asamo na di. Oh hey. Obi ni bibi tia wo. Wo de ni wuti mu a. Wo ka se obi a wo bibi tia wo. Ebe na wa kwa Awurade pro. Amen. Amen. Untie kasa na wo kana na ba. Ebu da ho papa. Wo ko ba ni da dai. Entia wo na ka ba mo mi anko. Romans chapter 12 verse 17. Aka sa ba. Mom for body ntie obi abone ka. Mo ko obi abone ntie na bone yeso ka. Na mo na nwene no ma ya fe ni pa nyina ni. Wate anka de afa ni sa. Me pa chawo. Wonu nu ya bose oje wasase. Yes. Aye fe. Sawo de na ba kokot. Ma asase na waje ya no. Me pa chawo. Ebe ni wo. Hallelujah. Amen. Ade anya obia pesa. Wo nya lawyer. Wo nya judge. Now ni na wo de examiner ko. Na wa tia o bribe. Na sa na tia. Na de na wo tia ko bia ma. Awa bra wo sa ya den. Ebi fo. Ati asema. Tell us amen. Amen. Wo ma ya nne dia ma ya fa oni pa ni so. Dia ma ya wo. Ana wo tia. Na wo de ka wo ni mo ja mu anu aho. Ye me ya. Ada wo de ko don to body aka nche to fro to. O ya sei. Wo de o su jimi fo de mi nim sa de wo tia. E di o ya wo nya wo da so di na chi. De o ya wo nya wo sa na me kasa. Di pa no. Eh. Empa wo ni tia wo ni. Oni bani ani ni pa. Oni pa. Oni ani ni pa. Yeah. Eti bi woni awo. Yeah. Yeah, Father. Oni pa bi awo. Oni bani ani ni pa. Oni bani ani ni pa. Awurade nhyira. Me no na yin say ewiase tumi ni mo ni monyam. Awo kokoo na ase. Papa. Hallelujah. Amen. Wa sa asiri ni bia nhyɛ fa bra me che osika. Okay. Amen. Amen. Kama bro ni anko. Romans chapter 12 verse 18. Yes. Se ebetumi a. Se ebetumi a. Mo fam de. Mo fam de. Mo ne pa nyina tena se so. Mo ne pa nyina tena wo so dua. Ah. Na me pa cha wonu ya wona ne ti asafo no ne ntam te sai. Asundie wo bana. Me pa cha wonu ya wona ne tinkra modam wona ne ntam te sai. Se kan se ho. Hallelujah. Amen.
Woni a woni nti masa ni sida woni ntam to say. Woni a woni nti jiri aso dem woni ntam to say. Hallelujah. Amen. Hey, come on brother. Was some from dear. Mo from dear. Woni ne pan dan trust you. Woni ne pan dan trust you. Enti adofo no mo to tom ho were. Enti ya mo to tom ho were. Ana no obi go wi a mo nchi ade me le ba otimu. Ana ani e ka no we ne jiri amakura. We ne ya na e ka no nti na bi abon pada no. Eh, wa ko dia na wi. O ko de de. Amio. Amen. Tianio. Ana no ko wa fo mu. Ani ma na akromfo afa. Ade be na ba otimu. Body you know. Tianio. Kromfo na ye na momo yo. Na so no na momo yo no Bible say, man tane so wire. Baby ya. Tane so wire. Obi abu na dey possible wa ju po firi won sampa. E dey wa dey say, wo ko ma na mbi ha. Na ko chichire no a. Ade ba ya yie. Wo dey aduane, wo dey aduango aduane ma ni dia. Ana ba ma na dey ba dare. Hallelujah. Amen. Bible say, want to talk ho wire. Ana no ade bia wo asawo ya. Na ya pa ma wo. Ya di ma wo ni anti. Oh papa nei. Hey. And so what tell you? Want to talk more with it. Hallelujah. Amen. And then go join and go mini ave. What they can show and that's what travel. Hey, Akuma dream muswache. And you nyame chi wade no. Adofo. Umi ya to tell you more with it. Adofo. And one power pipe and ntia wonia. Anye. Adofo do wonia. Kaba bro na bri ne dey. Chapter 12 verse 18. Was say adofo mo to mo hore. Adofo mo to mo hore. Nemom munya Nyankopon bufu. Munya mo Nyankopon bufu. Na watwere se. Me na wreto. Me. Eye miara na metia. Me na metia oni pasoka. Eye wrade ne kansa. Thank you. Bible say bani eketua no wawuo. Onyankopon de machade ne dia ai. Tankwa. Tonyam oboni dia la danko pere ho nkoka ho. Antwa de ne nyaduma yi. Terie pa. Awurade aka ne no me ada ato wadada. Eti wo ankopere ho nyada ai. Ankoka bi. Enye. Hallelujah. Amen. Kaba from yangwa. Verse 20. What say? Enti maboni ni unipadua so nim. Enti wotewa maboni ni unipadua so nim. Nemom. Fa papa ni boni so nim. Hallelujah. Amen. Somo obi do ya wa ya bone. We obi ada ya wa ya papa. Abi na do be ko heaven. And the Bible and answer on go the cassette me say. You put the do wa no wa o tie bone so ka no. Ya o bon pa ye tie ni nua. You put the do wa ga na mai wa. Me pa chao. APP and ADC nka. ADC ni APP nka. PNC and ADC nka. Hallelujah. Amen. Do obi ama ye bia ya say. Do ya na gada. Anya ye ntwa so ye. Ai Ghana for. Hallelujah. Amen. Bible say am fa boni dia boni ka. Baby. Momi enye wadama ya ho. Say do ya wodi a na ye Onyankopon chidifo. Ka ba bro mare. Matthew chapter 5. Verse 38. What say? Atifia some say obra woreto. What you obra dey ayoreto. Hallelujah. Amen. Ka ba bro. What is what can say? What is what can say? Enisi eniana mu. Enisi eniana mu. Na esen esisi na. Na esen so esi asiana mu. Na me de mese mo say. Na me tose fun kroma de urade de akom so so me kan kire yesa. Money obodifo ni asie. Money obodifo ni asie. Na de obepa waso ni fam no. Hallelujah. Amen. Asamo he. Tiadio. Some say. Bible says some super sunny famwa. Dani benkum so. Sada benkunu mame. Ano den. Asamo mo nyere ho. Gana fo mo nyere ho. Sa. Apaneni mo fra mo nyere ho. So be super sunny famwa baba wona ka ti sewo. Won say here sekai. Sa dia woti yi. Na be super sumo. Wo se da benkum mame. Me pa ta ti sai. And you be better than Yesu Christ and Jack, why this way? I'm your interest. Continue the Anyao, a grace of war. More Christian child, more continue the Anyao. Miss Sao, I would rather say, make us answer. Continue. Oh, what chairman so who answer? Hallelujah. Amen. Oh, what me pacho, or Gia with dear. I tell you how crop somebody. Awurade se men kasa nkyerɛ sɛ ade nyinaa yɛ abɔne awasase wei so enti sɛ woyɛ obi bi yɛ judge na wote ha tie nsɛm a meka yi obi bi yɛ lawyer tie nsɛm a meka yi obi bi yɛ sɔpani bi a tie nsɛm a meka yi ka babroma me Matthew chapter 5 verse 39 ɔsɛ na me deɛ me sɛ mo sɛ na me deɛ meka kyerɛ mo na sɛ mɔne ɔbɔnefoɔ ni asie na de ɔbɛpa waso nifa mu no na obi ɔbɛpa waso nifa mu no dane bi ako so no na de ɔpɛ sɛ ɔno
di asem. Na obi a paso ne odi asem. Na wode watade nsase no. Mane mfa nkata ho no so. Mane mfa nkata ho no so. Asem wa ha. Mame, sorry gina ha. Awurade se me kan che ye nyina asa. So bi maso ade osiri di a. De o ka ba ne sa wo ka no ho. Na bo kwate ne kwa. Wo hia na ye. Wa cho be nde. Asemo ya asemo emu odro ante na Awurade ka kira yensa. Ante na hia fo ne ka asa Awurade ye dai. To ye di mo. So ya timi anya sa so ya kwasoro ye mamu o. Timi nko. Mo de body ti obonika. Ya misra. Mo de body ti obonika. Tia bonika. Awurade akwa kasa. So me kan che mo sa. Ja yaka. Ja pasame kumenya. Ja tutupa. Ja nibira. Angona hu. Ya tachira. Hey. Kaba broma be. Matthew chapter 5 verse 40. Na do person wonu di asem. Bible say obi person wonu di asem. Na wonu watade nsase. Na wonu watade nsase no. Na dem fa watade kata ho nsa. Hey. Ayani. Sorry. Yesa me pesa. Me je watade we. Aboso no ka ho. What the man me na sa aboso no kwa de ne ko de ba mantem. Okay. Woji ni ko ja ya. Na asaka che o Yesu se. Sa woro woni ka no hase no ma. Sika wo manyi. Woni ni pantam to say. To say. Brother, asemo ye wo Bible me hu ya me mo se me papa. Abese wo asem ne so. Eju so be yo biribi antie no so ka o. Amen pesa. Mo ma ye ne wo. Amen. Mo me ye ne wo. No brebe ya bra. Ani sanka ya ya. Oh. Ani jidi ajuwa ya so mo firi kwapani bra so. Abeduru sa bra. Wo firi na me ama. Sese ye siawa. Mark wo mama so be hu sa wo yo bia o ye na wo fire na me anso so wo no nua wasa wo tu ba ne ncha ana wo bi kira o mala bi ho sanke ko ho de tata he wo bi tu e kunu ama fere mo maso ase afo na mo tu ma so wo de ko wo te kira de ma de ko hefo no mu na afo na wo ana ne de na ade asai odo de ne ma na be de ne di ni o ta bo ni ti abo ne ka ka ba bro mai Matthew chapter 5 verse 42 what's na obiara obesa wo say ene nanti kwansi bi akono ene ne nko bienu na de wasira won ma okay asofo ni bi nkyere mu ye anye gidi mu asofo ho asem na America da bia jeme so amen enti wase wonye nko kwansi ba ko ene ne nko bienu enti obi yo bibi otia no so ka asofo bi aka na platform awo TV so ene ne nko bienu hallelujah amen enti na wetimi anya asofo wo gina TV show won preach a o ma na to number ono so ya asofo ono so ya difo hallelujah amen tieni yo the concept na mpacho ayo na ko pochiri ni so bachalo to David ansa wuti anso we man bet what anso wuti aso da ye ne phone so wuti aso da na ucha man bet me boy amani brofudi kama na ni pe kenya mshamse ya dia agro ebra ni ko school no ada ni ridi baba no na me bacho na opo baby du trafa o hana di ta abetra ho ana de the back kai you book to be ready pay attention we are pay attention okay na on the book na abato ho bu ensema be be kele na bi be board no so munisia long ago people look at the position of the sun to tell in the town so after many years people try a better way for Pananopo I live at Kropa down village how can I live together and a little house hallelujah amen oh God is out to somebody agro and why want to know bro no now so one tears and to share now to table on that the table is what side is the pump I said and some make a media agro and you know me some na me some come na some can na me some hallelujah amen Amen. Tell you, I tell you, come over on the water. But you are some of them. Wait till I'm up to the Musa. As I'm back to my oh, you will shout. You will shout. Amen. Amen. Tell you, my father was as I'm back to my yes. It is coming. They are me. I require some.
radio so. Wala machi. Na de 2.3. Osana ne radio. Ati. What I say, join na pano no, start radio so. Sempo mi ansa obi de ba ma se nko ntodi ani no. Me ko kenya mi ase. Adiba wenti me tuma agura me taji se. Ejato papa. Egare konkonja. Hallelujah. Amen. Na Jesus me ko me hom ton so. Aya me ma wasase so ba na. Say ye. Ni pansa. Alofo, enso ya me kese me dis no me na awurade asade a. Ade na dade a kire me nya awurade ncha yakọ. Alofo no. Akakakra na awurade apa wa. Amen. Yeso amen. Amen. Ehu enchira. Matthew chapter 5 verse 41. Na obiara obesa wasere na take consider ya. Obiara obesa wasere na take consider akoro. Ene na nkomienu. Verse 42. There was no one man. Obiara wasere ya dai. Mano. Asori mumi ya wo mu e pini mo ya timode fo mumi enya. Otiye. Wasensa. Oti asafo mu a entro ne ade babra wa hwehwe obetua. Anano awura bi ama me awu. Ai wode batu menu so jana jo. Na ne maame na ba ka kire ne se asori a wokọ no eto ani be mani bia wanyere ontia na sa to so ka sra hema ho sa for so ka sra hema ho hallelujah amen mo dia ni ya ono kwani girifo mo to dum se agirifo ahia ya ebi mo to bi ta hallelujah amen awra ni di ya Yesu Kristo nti bibia ya ka kire awra ne wotie hallelujah amen and praise say you to be ka kire awra ne wo na mfa mi enya bibi mfa nya ye ho what is it? Matthew chapter 5 verse 42. There was no one man. Now the person of from Wabian. And I know who feel. Hey! For an abel. And the time I know them. I don't remember. Or a publisher. And they can't feel. I never feel the ground. Feel. Boy. On your call. Hey, Masha. Jana che. Petit morning. Itu je bi manu kura unka kakra che. So I ma word man here do. Hallelujah. Amen. Come on, brother. Matthew chapter 5. Yes. Verse 43. What's that? A difference I'm said to what time for. What's it do what time for? What's what is what can say? What's what is what can say? Do you grant what time for? Do no kuna ta what time for? Na me dey say. Na me Yesu Kristo dey maba. Bono what time for? Na me say mo no what time for? You say what no pai no. E tu wo so bi mpo asem ampa che wo. Mo ma di ha so be etre ne a kire no. Okay. Mfo bi ho liter money antra sorry mfa liter money anyo nyakopo adwuma mfa liter money antra Kristo somo mfa liter money amfa mo nyakopo din na wo bo nyakopo din kwa no Maren se mutu Isama modamu wa Hallelujah. Amen. Matthew chapter 6 verse 9. I give you some say what in Bible. What's the moment pa yes. I will not buy way. Say I will come. Na
That's what I every people and some more. I sorry. I would have pipe bomb. I said, what can I have my connecticut? I would have pipe bomb. Ah, and now you know, I would have pipe bomb. Because I want to come here. And I come here through baby assembly. Hallelujah. Amen. Oh, we are not First Peter chapter 3 verse 9. Okay. Chapter 3 verse 9. What's that? Enti mama mpa yese. Yenaja wosoro. Odi wonte. Wahini emra. Ya panya wasase so. Sene ye wosoro. Ayeda aduane ne. Na fa ya kafiri ye. Hey. Watch out. Njoka we ye mwa yo. What's up ya ka ya dai? Free ye. Send you the free one there. Ade aka. Eni ajidi ni. Eni akramoni. Eni amatanisi ni. Romani. Ade do that. Man muzama. Kristo church. Man Zion. Mpachao. Ununia abane free no. Hallelujah. Amen. Keka babru mame. Wasi faya kafiri. Sene di fi woni ade aka. Send you the free one there aka. Faya ko nso him. Assemwe no kwari jirifo akristo kwa yesia baga yesia eje jirifo ho asem kwa na meka meka sache wiase nyina so pa woni abone ya dai no obi ya bibi jamanenka wa kristo le kwanenka ni so be you be na person how and how so one person say how and to me how da bia but so na be adesa so be you be na person how e be how papa so one na how one di badua and I was say yare jesu ame ka babro mame na edum na be wura mtim tam na yetia First Peter chapter 3 verses number 9 okay somebody momfa boni tua boni ka wasaka bio Kodeshi ni nyina bia mo pa boni tua boni ka na da so me pa chawo entu ni obi boni tua ne so ka awurade wo ho ase bisa papa wasi Kristo dia ya kwase o Kristo dia ya kwase afo na Kristo dia ya kwase o me mo de boya nyansafo anaforo eju ba pina me mo kwase asemi ho ni aka kire ho yo ya na so akoma mu na ni dia kwani abai enti no be ka teacher ho na asam na teacher ba ko so ba na ono so wadene onso de ne dia ba what you say onso de ne dia ba de basa ya mpa mu machine no wa pra wada abodi obedi obaboye yeho me ko school adia na mi suro pa se ka se ne be tax hey on the mass oh awa no abegina ho aba have you seen it black card as no pussy card don't sit on papa's card right now hallelujah amen I tell papa chene so a eyi eso ayere osipo now so te ko ya chire we profu we no o ba ko ba bi so let me make a map Kayinka. We go who samai. Come on, get Kayinka. Ateka, Atiko. But we went to Rafa. Someone catch a win. I already awesome. Jesu, amen. Now the person was some of you. First Peter chapter 3 verse 9. Momfa boni tua boneka. Momfa boneka dai. Tua boneka. Asamba badabi. Obu ha no obi akana na anya aka bia wanya asam. Edne. Nipa bi mu asem no. Asamba badabi. Nkasem.
Obi ni obi ya kana no na nya ka bia wa rai. Wo ya sam. Bible so so ya papa ni ntia bone ka. Usia wo nua na wu ahome ntia no. Ye what is why ya dey also hwe nya me na atua na ka. Wo be wu. On so bi yo. Akwawe. O de me ni wa bro. Sha. Ana no no ni ya sa. Ma so da. Ma pense. Hey, masa, wa se o. Na wu be wu. Ti fi wo ye. Wo be wu. Akasefo bebra basa se so be wu ko. Mako. Ebi asempakafo. Brother Morgan no kanya me asem wa ya dai. Wo wu ko. Afi ye mo. Osofo asare. We pastor Lieutenant General Range na ya dai ekumu no. Hallelujah. Amen. Wo wu ko. Anya sa na je. We pastor ni fo ko me nkruma wa ya dai. Wo wu ko. Tienio. Asori mu. Okuni bi ti sa dawo so a chao. Aya sopani. Awurade ma ba bi panta. Owu ya dai. Abafa ne ko. Yes, you know the crew. Tienio. Anano odi for Timoteo. Owu ya dai. Abafa ne ko. Tienio. Na me no mi anu ti abachire bo. Ana sa se so ye tie mba so ye no ye nua. Ade ade akrofo wo se wo se ye mu. Won me na ya aka. Ade ye me tawo yes. Akayo. Me de me na nya fa yo. Owura de me na nya fa yo bra. Emma. Ede wo ye no. Wo ye mo keka. Na so ye mo keka se de na no me ye mo keka bia. Me kwa jo bia ne ye keka bia so di ba ko pe no ba owura de hu mabo. Oh. Owura de hu mabo. Hallelujah. Amen. Obi ade ye keka no bia no ne yakobon ya ka. Wo na me bo awda ka che me. Wo ya tegare komfort kra mba jo wo yakobon di. Ah, opi de ne ko hero. Na so ye mo keka se na no me di bia. Ka bo se wi ase ye mi no. Ala fo mo mi no da ya ho. Odo ye o. We have to walk back as a woman. And now we're waiting. What the pants are, I can answer. Hallelujah. Amen. Don't be the way you have it. What I said, I do what you have to watch on the reality. What you have to say, I've done for. And as I grow up, one Marie, one repetition, get 20, strike out upon a guy, up your body, and I don't go past. Kakai with us. Amen. Hallelujah. Amen. Come here, say to you. Ani mo amana aboso so a o firi anu adu baba so ogo pe de o go ka boso nye baba so te gare na wo ko no o mi dura na ndai o firi anu adu asase bon so me pa chao konfu anu wa asase bon so me pa chao wo erai abefa no adi ni mudu ato dem teni o kofi anu ma oni e fira na asabadu sa what you say anso wo erai o ba ba no ko atuma se konfo akonfu pani me pa so wo erai abafa no ko me pa chao ba ye mo nya hwe o me pa chao adro mo nya hwe o aboso so mo nya hwe o awurade se wo mi amfa do nya dai obi yo bani afa chao ankoto na dunko no hallelujah ankoto na dunko no se bi ba ye se mo dia no so ni na obi ade se be ka no so mo asam aya sa na tie ko se no awurade dia mame se mi nka ho asam na se dia nkoko de ma me se ye nfa ye nya ye ho aduro wo wo ko aboso so anso no ya ka wo akoma o tie wa wo de so anso no ya ka wo akoma awurade se mi nka san tie wo de ke ka ba bro ne verse 9 what mo fa boni pia boni ka enso mo fa oye empia oye ka mo fa oye empia oye ka so bi de na tamo me ne wadi ma tamo jawa woni me me ba yi me ho ali akyera wo awurade amini wadi ma tamo say ye me na wadi ma tamo sa no na mo nya mi sai na free no wakache wo watadi ase wati so me dia o dina monte wa fe to o yi de pie tu anya no so sa dia o he wa me to yi enye ate hallelujah Jenia amfa wa yenda dai entia wa yeka amma wa pa ni permanent fie anya to kwasi wo mo ntam me wo ma no mo pie so ko na dia nye ye ko na msha dai wase ate wo ba ni ye me ni na msha dai wase anya bibi pesi na mse pesi ni ye me afiri tire o ba ni so so ye me afiri to ada na what here obia na no aso ka chese tise bi sunsu afi aka say ayi dine bi sunsu na no na kai mo trust mama so no kakra hallelujah amen obaya ba sa ayi wona na ne ba wa ni so tise bi sunsu want that wona wa yene ko na ko kana monte na me pa che di asem na wona wa obi ati wa tem didi wona ni tele je so amen amen ke ka ba bro me so mo fa wa ye ntia wa ye ka mo fa wa ye ntia wa ye ka o
Nemo munsira. Efise yemu no frɛ mo. Ne wemu na ofrɛ mo. Samo na medi nsira. Enti obi yɛ mo bɔne a montua no sika. Akristofoɔ. Obi yɛ mo bɔne a montua no sika. Ne wɔyɛ deɛ. Ɛde metua no sika. Mesu bɛfa lawyers. Mesu bɛfa judges. Me ne obesia. Yɛbɛsia na naso bɛsia nim. Mepacha mo ma urade ni asamae. Yesu se mo mpaye ne mo anyɛ dɛ. Mo ankɔ nsɔre. Se obi de wokɔ ahemfie. Ɛpɛ watɔ nsɔre. Obi de wokɔ mepacha. Obi de wokɔ asɛmdiya wɔyɛ dɛ. Watɔ nsɔre. Na nsɔre no to mo bɛda no wafim. Tɛdio. Teacher. Wotɔ nsɔre mo wɔyɛ Kristo ni die na bɛyɛ na wafim. Bɔnsɛ mana. Hallelujah. Amen. So Kristo ni to nsɔre mo a ayampa bo de free nsɔre ni mo. Wa wontimi fa wa hoɔden. Debia. So de wa hoɔden ya wo nsɔ ni pani. Na wo nsɔ wurade ani. Jeme so amen. Amen. Eti ya bibi to wa ya konkoto dwa ni mo. Pompaye. Asiafo ni bia ko to afiase o. Peter ye si ni trase. Na wo na ya ba chiu si ya be shi trase abapre. Ompene. Entati ya dupo de ko bo mo abapre. Me pa cha ba to de ya wa ina ti mu ma se so wo ti mu ma da so da bi. Ya de ti anu obu ani kum. Mo da na se fo no. Hallelujah. Amen. Paul ya ni ti to one de ko wa twe pe na hurihuri. Ni pa ti no. Ni pa da se de no. We na pa so ni ko jira pa akoko so hima wo. Sa ni pa we na wo ni ko sia wo so hima. Na wa say yan ye babu abofo atai. Na pa cha wo. E ma mi emi. E na ni ko bu abofo atai. What do I ban for that? Tofu. Hallelujah. Amen. What you saw that way you ban what there? And she don't know be our worship. Hallelujah. Amen. Tell what you saw that way you be what there? And then say what? And she don't know be our worship. Amen. What you saw that way? I saw them what here? What in come down? I will always say you haram. And so some people are no idea open. Asamba badabi. What you saw them so better obi kro. Enyew. Onu obi kum 20 boa. Owurade mfa abo ne nchew. Akaka kra na owurade aba. Keka babro mame. Luke chapter 23 verse 12. Oh say. Na edora na Herod de plan to father amfo. Yes. Na akane no de. Na anka omoye aka. Hallelujah. Amen. What's the one na why? What's edora na Herod de plan to father. Edora na Herod de plan to father amfo. Na akane no de. Enti na obi a woni na yaka ne ya dai. Edora father amfo na. What's my Jesus? Hallelujah. Amen. Yeah. Asamba badabi. When the mere home, as I say, I'm still home in the club. No, so Sano. I don't know, shut down as a shop. Amen. What did you someone make us out now? Preaching very good. Amen. Amen.
asɛm kana wie Jacob 1 Corinthians chapter 6 verse 1 atifi asɛm sɛ abosonsomfo anim asɛnniɛ mo yɛnsua adeɛ bi wɔ ha hello ase abosonsomfo anim asɛnniɛ ɔkristo ni so kɔbosom so a mpakyɛ wato mmara ɛna wode wasɛm kɔma ɔno ɔyɛ abosonsomfo mo ayɛ dɛ ɛdi wasɛm ama wɔ ehu asɛm ba da bi o abosonsomfo anim asɛnniɛ kababro ma 1 Corinthians chapter 6 verse 1 wasɛ sɛ mo bi ne yɔnko nya asɛm a na sɛ mo bi ne yɔnko nya asɛm a wɔsi ne bɔde ne kɔ asɛnniɛ wɔn a wɔnte ne nipa asɛm kakra bi asɛ ɔtumi ne wo nua ka wɔne kɔkɔ ɔde wɔsi ɛne asɛm wɔ deɛ ɛne ne baabi ɛbɛduru bi ɛbɛdu yɛbɛyɛ api hallelujah amen mɛyɛ pii mɛpaa ne ɛnyɛ saa na teɛ nyɛ saa na teɛ ɛnyɛ saa na teɛ wɔ wiase wɔka ma no wɔto ɛyɛ adwuma kɛkɛ bɛ abroma me sɛ obi ne yɔnko nya asɛm a so obi ne yɔnko nya asɛm a wɔsi ne bɔkɔ ɛna asɛnniɛ wɔsi ne bɔde ne kɔ asɛnniɛ wɔn a wɔnte ne nipa wɔn a wɔnte n'anim ɔmfa ne kɔ ahotefoɔ anim wɔmfa ne nkɔ hɛn ahotefoɔ anim ahotefoɔ anim ne onua nya asɛm a wɔka wɔsɔfo wɔka anyɛ yie general pastor ka anyɛ yie mepaakyɛw ne waba supreme commander hɔ ɔbɛn ɛkwan yɛ dankoroma de mefa so mmani nyam wɔsɛ ahotefoɔ anim ɔma wɔyɛ wɔ christian cancer na ade to wo sɛ woyɛ christian cancer ne wɔmfa ne kura nyɛ adwuma wowɔ atam wɔ hɔ wode to wo sɛ woyɛ disi pastor ne wɔmfa ne kura nyɛ adwuma wowɔ atam wɔ hɔ wode to wo sɛ woyɛ ɔsampakani ne wɔmfa ne kura nyɛ adwuma wowɔ atam wɔ hɔ wode to wo sɛ woyɛ ɔtontoni ne wɔmfa ne kura nyɛ adwuma wowɔ atam wɔ hɔ First Corinthians chapter 6 verse 2. When we say I want to for the baby Satan. No, when we say I want to for the baby Satan. Na semo ana baby Satan. Na say ye baby Satan dia. And some say we didn't say it. And some kitingidi ya ho ya ho nzemu. Betidi ade. Yentimi ni. Ya ho ya ho nzemu. Betidi ade. Yentimi ni. And some say so. Yeah. Aso pani ni edanka. Debi. Yeah, odifo ani edanka. Wadi me dibere. Yeah. Me na se me die yampa ma me. Me pa che wo me na se me yese ma anye sei. Me pa che be duru osoto wo ase. Wonya wo ye. Se me kanya me ase me dia. Oni po bia wo asase we so. Se di nyame ansa ma obi e bebem. Sa. Anya se na me ye kronfo. Dabi. Ne mum firi me mo frase am so nyame ase mu no. Me sa ko di wi ase. Abra na enye gidi so we. Shafo a me di kan nante ye ne fere John Peter ne di ye mi no firi gidi. Ati. Ona me nante ye yo mo pinsia du mienu na wura de ma me ni so ade ho. Ade no ma me wo se se nye ni pa. Ya ba na sunko ana timi hu na de. Dabi. We na me ne kasa. Rofo mo ye hwe ye ho yi. Nti no ka che so be nya ma firi ko mo na ya da ba so Abraham. Me ya wo so ko na mo ba so. Ye ya ma me firi na me asem mo. Timisa ko dia was on phone say. Na me no say wurade ma ko sua bibi. A kire de ma mo say wurade ma ko sua bibi. Dia ba ma wo mo techniques. Hallelujah. Amen. Na me timi no ma dare. A sie ni wo nyame asem mu. Enti o ma me so so ba bia ko ba titire wu ye. E ho na me de. Na sie ye. Odi ko bi wa so na ho na kra ho. E da ya na me timu. Odi ko bi ka tira me say e da we mi o ka so me ma de anchi ame na. Ntimi. Arofro. Ona ko wa tumi. Mommy and the bear home. Na ne topic no. I mean, tell you maybe this water. I'm going to say na ko to me na ho de tie. Keka ba mo mi tie. 1 Corinthians chapter 7 verse 3. What say? Mo ni mi se bebu abofo atai. Mo ni mi se bebu abofo atai. Na campus asete mu no ma. Na ka se campus asete
nneɛma na sɛ mo wasetena mu nneɛma ho nsɛm a na sɛ wasetena mu nneɛma ho nsɛm deɛ a wɔn a wɔn mu wɔ asafo no mu wɔn a wɔn mu wɔ asafo no mu ana mo de wɔn yɛ ana abadwafoɔ wɔn ayɛ abadwafoɔ meka nyɛ sɛ wɔn ani wuo meka wɔn hyɛ wɔn ani wuo wɔnyansafo baako mpo ni mu ɛti wɔnyansafo bia ni mu mu ɔbɛtumi abɔ onua no onua ntɔm yɛ wɔbɛtumi de wɔn nua ne wɔn nua ntɔm asam ɛna onua de onua kɔ asɛdeɛ wɔn a wɔnte n'anim wɔn nte n'anim verse 7 no yes adi ɛti wɔn nipa bi a wɔyɛ kristoni yɛ wɔbɛfa asɛm adi akɔkɔ ɔbɛpata na wɔbɛma asɔre so ɛne na akɔkɔ to bi abata wɔn pi na mɛ ɔte asɛm bible kɔfɔ akɔkɔsɔ tó bɔ nkyɛn paa wɔde kiri wɔ mo wɔde kiri mɛka kyerɛ o pray paa na mo a ɔpata obi te ne ho a na mo di n'akyi no mo nkyakira bɔ ɔdɛm ntemfoɔ di akyirifoɔ no báwo sɛ mo nkɛne anuane wɔde mpaapaa mo yɛ dɛ aba wɔde nifa kuo ma ne mo ba bɛfiri mu mu ɛnti na obi yɛ bɔne na ka ho asɛm agyini no ɔbɛnya bi akonti na werɛ ho ɔsɛe awadeɛ na mpata ɔbɛnya bishop wɔde paa ɔtwa ne pɔma bra ɔbɔ gyaman na ɔbɛnya bubusu agu sɛ yɛ mɛte hallelujah amen ɛnipa ne ama wo na mpata ɔwurade ne ama wo mema ne ne na ɔwura ne ɔgu mu gu soɔ bata ɔgu soɔ ne wɛ aka baage wọ́n ti ase sẹ́ni ẹ̀ bá yẹ awurade tẹ̀ ní ẹ̀ rẹ̀ ẹ̀ bẹ́ wíyẹ báyẹ̀ ntì. ẹ̀yẹ́ bìbíà. mi ni àná mi mú wọn ní ti à awurade náà ẹ̀sìn mi nkasa. di ọ̀sùn ẹ̀rẹ̀ wọn náà ẹ̀sìn mi nkasa. nhyira ni ẹ̀mí tún ìṣìntì di à. adi tí a mo sẹ́mi sẹ́ awurade awurade náà mo ní awurade abẹ́dẹ́. ẹ̀yẹ́ ni ẹ̀mí sì yẹ. na yẹn sì fi sẹ́ ká ọ̀sìn mọ́ ní àkọ́. bí wàá choose. adakoro wafrɛ bebree kakra bi na wayi wɔ abirɛ wurade frɛ wo baa gyiri mu no mɛbaata frɛ ne wafrɛ wo mɛbaata sɛ afrɛ nipa bebree ɛyɛ mpaabɔ ɔkyɛ nya na ɛyɛ gyiri fɔ gyani a awurade frɛ wo no biribi ayɛ wo nsa nhyira ne deɛ mentumi si nti dua wafrɛ wo anso so woma wokɔ ama ne fa biribi nhyɛ wo nsa sɛ awurade paa na de wo nkɔkora hyɛ wo nsa wonyɛ deɛ na woyɛ no awurade sɛ menkasa nkyerɛ wo jẹ́mi sọ amen. Eti kinka bá bọ̀ ní akọ. 1 Corinthians chapter 6 verse 7. Ọ̀sẹ̀. Àdìfín asẹ́mi sẹ́ sẹ́ni ẹ̀fọ́tà Kristofo. Wọ́n sẹ́ sẹ́ni ẹ̀fọ́tà Kristofo. Dẹ̀bi. Ẹ̀yẹ́ báyìí. Wọ́n sẹ́ nfonsuo ní abẹ̀mọ̀mú sẹ́. Nfonsuo ní abẹ̀mọ̀mú sẹ́. Mo ní mo ho wọ nsẹ̀nsẹ̀. Mo ní mo ho wọ nsẹ̀nsẹ̀. Mo ho. Àmì ẹ̀sà. Ọ̀ká ni deɛ. Ní sọ̀rọ̀ 26. Sáà. Yéé. Ẹ̀sọ̀ kọ́lé sẹ́kẹ̀tì. Ní ẹ̀ka kúrò 26. Yéé. Asankafoɔ panyin ne adwomfoɔ panyin wɔn ntam te sɛ. Wɔn ne mo ho nsɛnsɛm. Abɛboro wokura wɔn ne ti fie no maame kira mo ni wokura no ehi na ade ne kɔɔ yɛ no wakɔ kyekyere no ɛde bo ato so ne ho nwaa no yadeɛ nua na ɛmmɔ no ɔtɔ mo ɔyɛ nkɔwina awurade sɛ menkasa nkyerɛ mo abawa a wote ha fa wo ne abɔ ne kyɛ no wɔte ɔbɛba ta wo kuro ho ɛyɛ bɔne fa kyɛ no ɛnyɛ si na hyɛ w'anim ɛdɛdi akyiri woanya nkwa kyɛmɛ so amen ka babro no sɛfo nso anya ba mu sɛ mo ne mo ho nsɛnsɛm adam na ɔma onim a mommom adɛn nti na momma kwa mo anim a memmom tie baaboro yi o agye sɛ ɔma kwa mmiɛdi wɔ mmim yɛka sɛ obi ani wɔ mmim a wadeɛ wɔne gye ho na wɔfa wadeɛ wɔne gye ho na wɔsa no wɔyɛ wɔ mumuyɔ na ɔma onim a memmom wɔsɛ adɛn na mompene so mmiɛdi mu amim mom na adɛn na ma ɔsisi mo bom adɛn nti na mompene so mmiɛnsisi mo na mmom mo na modi amim na mo sisie na mmom mo na modi amim na mo sisie asɛm bɛbɛdɛ me nhyira me deɛ menkyere so nti dua amen mesɛ nyɛ wɔn asɛm sɛ awurade na bɛkɔ soro ahema mu dabi a ɛnyɛ ɔsɛ mpaka ne ananoate na bɛkɔ soro ahema mu o ɛnyɛ ɔkenka ne ananoate na bɛkɔ soro ahema mu o dabi o mefrɛ baabo kɔnkɔda hwan nyinaa mmarane akɛseɛ chief baabo reader megyegye wo so saa na yɛde ɔho woani asɛm no so wɔ soro ahema mu hɔ wo nkɔ bi awurade sɛ menkasa nkyerɛ mo aka kakra na awurade aba kenka baaboro no me nsɛ mpanimfoɔ mmerɛ yɛkɔ Matthew chapter 6 yes verse number 1 yɛmɛ verse 14 na sɛ mode nipa mfo nsuo firi wɔn a mo soro agya nso de mo deɛ bɛfiri mo o yee wofata
Patasa wode me phone so check. Amen. And patasa esa me dem de check. Amen. And I no kwata ko mu na asema na wo ka no. Pacho. And you know who na mo ko dwene no. You call me to buy. And the penny abaka kire o say. Penny for say ye ni to. Ko ni ati wasa ko ni. Wa bo ni pe bia no. And you see the na guys ka o. Am na bibia ni se ska. Bibia ni se ska. Asa ka person ni se ka na ya de nyina. You be sure as one e pra ko na ho. You know ko na ta so. Pacho. O ta ji ji no dia. Baby. What am I also for? Hey, I said, Papa, let me see. Give us amen. Amen. Let's see your fire money that and check. Will be your money about channel. No. Many I check the way. Amen. Amen. Now somebody the powerful so if you want. Now somebody the powerful so if you want. Was so that so the money. Now someone for the powerful so. Now somebody the powerful so if you want. What does so from a phone so if you want. Hey, and I don't want to the money will be saying, you know, Pastor, some men about what you. I know the name for. Obi show ano kakra. It me check the crowd why year free man. Na me so ba wa dey me dey who dey am na no. Hey. That it is mo ase papa. O yare. O yare dey free wo so. Amen. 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 Oh amen. Amen. Ka ba mo wa kire ko. Psalm 50 verse 1. What say? If you are somebody said the offer to madam to madam. What obi offer to madam tena. Right one be so to madam tena. Je one be so to madam mu. One be to konkoro so. One be to madam ko konkoro so. The one to pepe. The obi one to pepe. Na odi asentene ne. No dia something ne. Na o kana kuma mo de kore. Na won kana kuma mo no kore. Hey. Ah. Hey. Kuma mo de. Masa. O kana kore. Kore frato. Atin. Tamiyo. O kana kore. Di o kana kuma mo no kore. Koso. Na o fanta krema ni sekuru. Na o fanta krema ni sekuru. Wanya ne yonko bone. Na wanya ne yonko bone. O madam fefa ahora. O mono fefa ahora. Ono ara ne so. O kaso o mono fefa ahora wa me nkyere wo mu. Kyere mu kakra. Obi mo obi ahora obi a mo obi ani mu ase. O kaso mono fefa no. O bona na pa. Hallelujah. Amen. O bo ahora kyere obi. Eja kroma wani su gwa odi o kasa sa akwa wo wa. O de wa kono wa nka be hu. O me obi a wo. Na wa se wa kyere no. Me bo bi bi di nko bo di ni banyasa. Me twanne o. Je so amen. Amen. Entina awurade se na pa ye kwane nya dai enche ye wo ye no na ye nka no kore me de ma sawo ne besi enche ya ga nsomia to brika Matthew 6 verse 9 what say ka wa me tie chapter 6 verse 9 what say enti o ma pa se ja wo so di won ti wa gidi ana na me de ma wo no na me se bi o ma na me pesa me sa reply okay je so amen amen Tell afia ka free o pesa urade di ho te wo se ye ma urade di ho nche pacho o ja bone obi a pesa urade di ho te wo ja bone ya ye sabra na jomo ne pesa ho enu ti na mo sa ko ma ji kakra no akwa ye ko so ma urade di ho te ni oh na wo twempa wo ye mo nse o kakra kra ande o twempa wo se mo su nya nkopo twempa na bitiri ei sabi wo su nya nkopo
the last quotation. Was he a papa ne asetna papa? Adwempa. Tienio adwempa ne asetna papa. When you are papa, would you mean in transit papa? Maybe. Adwempa ne asetna papa. Now, upon me, I want you to know about you when you're in power. Maybe. Upon me, I want to Amen. Hallelujah. Amen. Philippians chapter 4 verse 8. I say, I feel the idea to the other. And some of the kind of idea to the dear no correct. Dear no correct. Dear no yet true. Dear no yet true. Dear tenant. Dear tenant. Dear what here. Dear what here. Dear water. Dear water. Dear what impact. Dear what impact. Sabra Papi or Sabra Papi or Say you do. Say you do. Sano Mayuna. Sanya Mayuna. And the emotion so. The emotion so. Namoaji. Namoaji. Namoati. Namoati. Namoaji. And one among you. As you do not go upon the water. Now, as you don't go upon the Mobatina, on the top of Yes Christ, amen.